Ye call Akyem Akrofufu. Eno no eye apomdi adwumayefo ho mo kire se PPEs enwama ne aka de o mede bebo mo ban na ebi ni ho. Enti ankrankra ne aban enye ntem so emeboa wo mo. Nipa wowo Akyem Akrofufu kirema wo pesa abia yi beye se emfe aduonu enum ni a fisa abre no wo hu se obi aba ho abeye nsiesie bia wo ho na wo kirema ohaw bebiri ya ewo saa ayaresabia yi so yade a eha wadwene pa se empa woje awo so mattress na afei nsamoto ne ade a wode besewo saa empa yi so ne ade nyina no woni bi midwife a owo saa ayaresabia yi ho ye ononyamfo Eunice tufo na one nsenchorofo kasa ya ochiremu se ohawe ye ohawa esensen won konmu a enu nti nipa bebere eba ho esanka wotumi je won ayarehwe no anase wo je won awo ne ade no e ade a wokọ ohaw mu pa enu nti ode adesrede ato abanganimu ne nipa biara wobetumi abeye won adom se niema biara ehia wo ayaresabia ne wode bejawo mpa wo beda so ne nsamoto ne ade nyina no wode bedom won a anka be mo ngani eje pa nti Nihia a generator. Na feel so yehia suction machine to so be a one and a banon like na home me wo form. Esi etumi ye bibi ansa na nka ye de ne beko akohu doctor manase na enka beboa ba ye ni bi nta esa empufrim na ese ye peka na ye boa ebi wo hokra ye bedo no na bi benu nti no ka bibi kakra ese ye de boa no ebetumi amakola na hwere ne nkwan so ansa na ye do hospital enene nyoma titiri wa sisi ehia wo hoba Akrofufu Diasporas Association ababeye nipa yi emwa sika ekosa emwa yi mu ye Ghana sika yi bebre na saa emwa yi bison esukufo ekunafo na afei nsore a ewo ho no nyina so a wochirimu a wodereboa se na beya COVID-19 yare ababe sinsen amansanko mu nhyehyeye a omampanyin de abasi wondi so no wo momoden an wondi so yadwen ho no sa na ya mampani kra me ate ase no efre bibi se protocol se hohoro yensa na hohoro yensa no nso no esansa ha ewo nsutene ho na ya sanitize yensa esese ye di nose mask bibo eno ntina ma ye se ye beka ye ho abom na ya ye bibi de abeboa Sabere ma adige jamfi no ye ohena a owo Akrofufu ono nso boa akwanuasa nyina so a ode adesrede nso reto nipa yi animusi afutu am be ma Ghana man say yare ewe eyekodia wuo asensan yom enyantento form obebusa brebia obi enim da ko yare yi eko te afutu am be ma mo say enhihya eda yare no ho esese edi so ne de moma ye nyine ni so ye nyine edi sa afutu yi so a ebe ma yare no akofom entem